your phase 1 and your phase 2. Phase 1 na miguso amede ema wono. Ene se adwen pa ni kofi mensa adwen papa na papa endi wanim kan me dodo eye dwumadie no ohunu me de mensa me miamia no kakakakra ahen na magege ta sa na fi me de wa shop anyini kase no ensa ora odi an kan kwa me yaboa kila abubonua achim kwane no numbremu odi anka kwa me yabo no so e di phase 2 ne di atoa so phase 2 no e wona nkomo ni nyina wo e wona di suade nyina ne wo sanse wonem no wone abrempong fo no atena se na watoto wona no obisa wonem kwan mo fa so ne wo mabeye se tam wonem braye na obia na chi no ade na nsi kwan ya ma omko etogu so beduru ba bi o maduri ni nyina mu no opanyi no ene wonem babon enkomo na afi wo so wasua ade e de afiri ho afi awia ni asaba fiduom ya no mo na afi matewo so wadwenkyere wo ho di achi aba ba fontentan so Facebook live aya ahenkan 93.3 FM Facebook live aya ahenkan 93.3 FM wa YouTube aya ahenkan 93.3 FM di achi Facebook no adaro ma ya like utrimo pass mfagu on mfama ye ne share ma foforo so enya bi entimi en share wa YouTube okwa subscribe mami pam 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 etisa o subscribe ano no boa wo se ke ya ba live you go say bon ka yo kasa video no so dia wo be ya ne se odon sa be bosso odon sa bosso na ya ba ya ne adamu no wo ha hu bebre ensachi entini e ka cho say ya subscribe wo YouTube no e bon ka ya dwumadie bi bedu afidua bi ade be ko social media bia no wo be nya nkaebo sonko dwumadie yi aboafo ne doso eti mayafa asida efama ODI Electronics yatene so ani asore yamani mo piafo esa se na daruma eno mo yetie nkrofo abrabo mu nsama yaso dia yesisi dua yade etu ana mo kakakakra ODI tonton home appliances ni nyina bi e wana so ye home appliances no ade na wuhia eye TV na wo pe eye fridge na wo pe deep freezer gas cooker blender kettle washing machine ceiling fan standing fan heater ni nyina no waso dia just mention the product you get it for you you sort you out at Bamaden and ODI Electronics and Kasa Enfa Emami ODI abebutu aya achimma mu yanom na wo ba ye no so wanya baby ansio ese ahenkan 93.3 FM the best in the east Kasa video no baby abutu no dan krona mu ena oni nyina abebutu mu se bam etibra ahenkan 93.3 FM wachima boabo udru eye main station wonom na wo se wo hwe baby ahenkan FM wono odi aka aboze kekeke akrake tu wo hye yefrum kura beto nkan na fi wachira kama na so aba ju product na timi aboawo ODI semen kan cho se nsuo to ntifoma ye den dia wa ye dia mawunie wo se bra betuatua ne kakakakra na eso de kwa na wo pe no eboa se TV na wo pe fridge na wo pe o no de wade ahye wonsem ono pe ni dwadini a wo appointment ya no titru achimemu wo disi adwumadie we sanse ne no ye nhyeda ngini pani na so odi ade o so ndi ogini padi to be yesa wo ye obi a no ma mbo so nyina no ho dwa na wodi a wo so watu adi odi ase ne ne mo koma keke obeturu doso puom di abrawo ne bo afo na wo so watimi atonya so emfa so bebre e wa chimam ha ye yanso ne bedi koma keke wono ade no ma ne betoa o wo Ghana fana ba bia wa hwe mo Facebook live YouTube live www.ankara ODI any main sponsor for this educative program sa nyakopa da Roma asom pempem tietu wana mo na etimi so aboa o okay enti said ya meka ekire won se dwumadie no ye wo phase 1 phase 2 afi phase 3 no kran so e wonom na wo so wo chefa no e wo we ni only program a e wo fiduam ya no ma ye hyehye sa enema bi sei enti ye ncha ho ye koye bre no anya kopa ye bre no anya kote wo de atwa ma bofo no fagu on mame na enkodi nkomo ne mra ye ba na osoma mu akonya ma ado adwenche e de aba e 0201 944 485 0201 944 485 and after 0554 820 910 0554 820
0594-841-910. Test line no either WhatsApp or SMS 0594-841-044 0594-841-044. Chirafagu wanomo ne yenkonko di enkomo no emra ba woso adesuade a wasua no na woni ye etimi enso ache wa Abrempong Anamom Tuo eso na wotu atwa mu ne ne opanyine a wono enso na wonim wo eya agukansi anasa agudie mu football wonim die pa owura eya fit ene ye no ebo enkomo na ene enso opanyine ye nya no wono so eye obi a ye ba na agudie mu a wono so wonim die pa waben pa wo agukansie enso emudie fense football no waben ewo mu pa na de enti a amaye ne atiasi football mu ne say ene wo hu say no so one of talent a ye hu say wo Ghana fo mabunu mu pa ene no so say wonim ya anase Yakobod de sad match de no so e de achewa untimi enya so mfaso bebre enu nti na nei wahwa na sen ya body priest ampanfo ya yesua de bebre edi free wo enti na opanyin kase a wone atemkwana na onu bremu club bonua orodi anka kwam ye bo ahia wa Abrempong Anamom Tuo so yi wo ye opanyin a eba no aya gudem a waben wo mu wa redire wo mu wa coachi epan caps ahodo wo Ghana hanum de wa coachi dodo na enya club bia keke club a edimu pa wasan so ayi na so ye epan Owura Francis Oti Akenteng ena ene woni odi anka kwam ye bo ahia wa Abrempong Anamom Tuo eso ene sai na komotwetwe ne bekwa busuafo ye tiasim ni akwa ba ye ba sai de mekan ye no ye beto aso e ofiduam hia no mo ye kwa ba sisi a me mayire me ho abobra pa aye bibi sonko abaye Abrempong daache na won so mo akwada wonyini obeto kan wonama na obisa kwababo enti tie Abrempong Anamom Tuo ye dwumadi a ye de aba ahenkan 93.3 FM omabeti oman so pen mraso bedwafo akuafo ensentwafo akese asofo magidin nom abetwetwe nkomo Abrempong Anamom Tuo ebehye mebunu nkran hye mebunu den se daachi obetimi aye kese abaye Abrempong enti sane so eya ahenkan 93.3 FM so efiada bia nwumra no so kosi no nwotwe adeshmama ene so yamago ene so ye de ba bedam nene oni ntini ben okese ben ni petitru ben ena ahobrase mu abo ne brado this level a yasoa ye nyoma nyina aba ne nchense ene membo abrabo mu nkomo kakrai na ye ntie kwan no so fa so etoto ne bra ene bebenyame ede nedu obeni aye kana semi idi na chi kakaka ne ofani nyame ba but idi agana for the fene pane coach Oti Akenteng coach tu ya mwakwa ba na odi na jo so pa na pombo ko de nyame adaroma de nyame ase coach na wini ba na abo ese metina hanom e chere kakra no ntino okay abrabo so de bia betina abona beboni ye bia ezi be bia bebeto bia yempoyem sanity that's right ti wini ba krum a wata be mfie sen odi free 1990 die na otia me ba mai adwuma yemu adwuma na do be pia me free amanone beduru hase no amanone kro ben so na ofi beduru Nigeria okay oni amachide dimu na ko ya na bajoze oni amachide dimu na ko ya na de me nimsa amachenom so ko me so me de me ko ya no so ye football ya that's right now bobia na fe na oyeden na me bobi odi na me bobi na je se na me wo soja mu SS74 na nti na we soja ni SS74 ye kan ho bi ne ye ni the second group a ye di kuntu branson ni mochi nti holidays mu na me nkrofo bi wo Nigeria na so ne me nkosra wo mu me nkosra wo mu na eno anu soja ama me pass am de nam ko mu ntimi de na so na me na musa any problem bia ntimi ko di holidays about odi na ntimi de ko ka unfortunately na just me nkrata so etimi de me ko school okay na me say ni ball no na just say omo ni je coach na bo position be na be ball right full back number 2 so what enye very palatable there but meka ajima prempe emra want to me ammo
Black Star. Yeah, last year in boy, I think was it 79 as I say. Yeah, 79 thereabout. Near bought a Running time. near bought a friend say a no more ever bought the Last you were a champion. Kutu Champon. Okay. Because now you're in Penino a Lieutenant Kendall. So tabi na soja phone kwa. Soja phone kwa. Ya watching an FA. But not the ministry no so you know. And I come in the anka bo simply asante. Okay. Nti nembre no. And on say Black Star could di emri bi wo abrochire. Ewo mukotena Brazil. Nti enu mu ano na kire say na omo ba fie no na kire say omunya team bi preparation. Yeah. Na kire say towards the AFCON no. AFCON yeah. Nti enu mu no mka so me 74 ebebo. Na unfortunately for me no when I'm kopra ajima prempe. May just mark kana what me hu ni say kwaya na faso kafra. Nti ajuma prempe unse no won form pa into prayer na je say omude kuntu blanks ene we buy polo ebe share of Mohammed Polo nti eno na yedije you so okay yedije capo Ghana no nti yes onu obi akura hu na je say the papers ni si carry on ohene ba chance no ne you know na je say na onti ase if say de ebinum kan ya ne say na me gidi say me na nke de me ko your friend say Brazil because na me position no in the ball Aruna na me ball from right full back and Aruna no so ball right full back so no dey no koy on the no affecting Ghana for because he was in top shape from the left. Wow. Say Pulu ho ne am free Pulu at that time and say ajuma prempe ne ho dia. Then you should know the player we are talking about. Aye. Okay. Coachito, na ya ti coach Akenten, una onimo ho. E ka say coach oti Akenten nyame ba oye hwan, ona ne hwan. What is saying? Ni sunu ni ban ti saying. We dey say TV why dey nka wa who say who oti Akenten no a so vende asem wa ho nti yes e ka ho asem. Oti Akenten free Chichiwere offenso village Santini me papa ye Santini me mama ye Bununi don kron kwanta eben nkransa pa nso ye small village as achimabo abuya eben ewo hono mo nti Oti Akenten obi a ye wo no 1950 but ha no mfum so kakra wo mu se me wo school mu ewo Nigeria no me passport ho e kan ti e ka se me passport mere me no omo be ye passport a ye di buy na ya 55 but you were 1950 into no Ghana nya independent now was 7 years inti na SSM me fan sa inti ma fan 1955 no sa but originally you were 1950 yeah me ye me date pa dia me dey share 50 because nya dia me share that same ye and now one people because say oh football for no dey say no ye na say we dey dey football each well coach no woni afio me ni afi nyame aye madom is so o calculate ni sa akura na o dey 5 years no kura e be kan ho I can say me was 72 yeah nti no me match ye mo me celebrate me ye no 72 birthday but obi o me kan obi nyini because said we see kokro na ho de wo mu no me ma me so no ye kokro asa wow me ma me ne papa nyina so aka ba bi nti Oti Akenten sana otie me fa efri ofenso Chichiwere village nti ho so me ne papa na me wo me papa krumu a Chichiwere ho nti ho na me bibia me di be se mfie nu no na me hu se me wie secondary school ansa na me hu no me ma me krum ya eye don kron kwanta no okay nti se de ma hu se be bia wo ma bi free no e ho na o free free nti no ma sha ase ni wo mo idin kita ho a okay ma hu se me krum ni okay nti
simply put no uti akenteni wo simply put uti akenteni 93.3 FM your host achenkwana na menum bremu di anka kwa mebwene ye betense mpa what the country first one ye won 1950 but what kwantu mu na ye me passport bre no na se moni su na echi mom kakra o tede yo no mu twa na 1955 2050 ne be wo no kwa na che say 72 years down the line and so ma mo hwe life mu timu say papa en ne afin so ahoden o ni mo ye ka so 72 and over ahwa na wonyini enso de Nyankopon otumi ye no ebi eno no kochito ansana wo bafu e baba football mu kra no so wo wie secondary school ana no papa na ma mete no na adwuma ben wabra bashase no net sen na papa yekuani na mo ye den mo time no sen na mabra bashase ne tie ai abrabo no de ye ka doso vize me papa kru mo ani etenaye but me me papa enua eba na me netenaye ansa na me sane papa ye de me to no eso etenaye nti sane nti na je se unse ochin abrabo no ni mo den enafom papa ho na wo a papa no ekuani pa okay koku die bia eno aso na boa yen because eno aso na mame scholarship a CMB okay Cocoa Marketing Board me nya enu bi anka mantimi anko school oh na papa na mo yese papa mani ye ona na yere no miensa okay 3 wives pa no mo dos e ma miensa no wale o jo no bi 5 15 so odi no mo ye dos okay na me mame side die na mtena me mame ewo ekunu ansana obeware papa obabeware me papa tonso de mofra beware papa odi mofra ebeware papa okay nti no de ono kra de se oka ono ne ma no kra de ake se omo wo be se me ma memba na ke se me ye oni papa enya miensa okay nti me fa se na me ma no beto so be ensom oh okay tina se no okuta o ma me no o ma be enan dada sa no de be kan papa miensa no okay ti o papa ne o ma me ma no to so sen menam dikai o papa no ma me ma de o na dikai to ye PC o ye ogunani na osunani ne me kasa me yesunani okay idine so papa yekuani na odo wo tetra abusuafo no bi nche sa ne tie adentina na otete abusuafo no bi nche se abrabo no so yesa ya na eno so kola ne do so sa na edin na se ade no so na eye din na sikase musu eduru ho a do na obo no homoden de as you be owo eyere no miensa de enye na ke se na se kan so de wofuo no wo eyere no sa no ya na detecti wofuo so you ukuani ya oye eza sa nti emi kai se ye wo school mukura no me ko school me free school ba o se kwa no pa na ewia so kaya anopa na ewia no wo be kwa aba no ese ukọ upon anopa no a wo be kọ afum de wo beposo e obabi a na efrem beposo kwa nwa kese pa ese ukọ na ye bro time a wo fa bro ba free school no ai obi ko fa eno abrabo no na ye twa so anase na ya brabo ya abrabo nya asotwe enye child labor empelo debi ntitiye na mo ni gide mo ye no woni yo sei na bet makase me so se kan de wontimi nka kura sa na wo ko skua wo ya ye tua office no ye to zuku atale hye na ye ma wo bronya so a ya twantoma ma wa wo di abokola was I at mu was ya ubusa papa say wo fie kura wo di fie say ani aka say oni mami abreda ba no ono ye wo na no pa no aduru awia no kobo no za no awia no to say ya ro na so eso ye wo ntije say e di bidie na atwere o date of birth dey good down nsi to ya na pepa odi tie ni e time no nti eno no e na wo ye na mami amene ne tena ye no e na boa ye wo ye ne ya brabo mu ma ye hunu abrabo because no your mind na oye die me papa di na chi ne ba
mɛka sɛ meso aba nti no wɔyɛ defo papa wɔyɛ adwuma kwayim paa yɛka sɛ kwayim a ɛno ne kwayim because sɛ duru memene da na wokɔ kwayim a na nsansoni ɛne hasuo yi ɛnyɛ asɛm ketewa wobɛfa mu a na wakɔduru kwayim na wokɔ kwayim a kwayim no yɛayɛ hɔ te sɛ ayi so ɛhɔ kwayim deɛ wo sɛ nkanyɛ nkannua ɛne ayi but yɛn adwuma mekyerɛ wo sɛ adwuma ne yɛyɛ no nti nipa yɛ adwuma maame no mesi sɛ ɔkɔ kwayim wɔ koraa no ayɛ te sɛ deɛ wo koraa ɔhwɛ yɛ ɛkyɛ mfie bako ne nyaadoa ne nkuruma ne ne yɛka ka ɛhɔ yɛfrɛ no pɛtra nti sɛ kwayi mu yɛtumi yɛsi a nkanka fikyire ɛna yɛyɛ saa nneɛma kakrakra na apɛ bia ne kyɛ sɛ wakɔte ba wodiɛ maame wofiri hɔ no na wobaa na wobɛkɔ memene da na wosuku atare kora wosi na tentententen bi wɔ yɛfrɛ no kwa fifi na wokɔ a nneɛma yɛbɛsa de asoa wɔ na wode aba wayɛ adwuma a woyɛ nyɛ asɛm ketewa o woyɛ adwuma papapa nti na mɛka sɛ wohu sɛ kwayim yɛadoa mmara yɛte sɛ fie di a yɛ a wobusa ho asɛm di a na yɛ sɛ adwuma ɛkɔ so kɔ hɔ ɛne nyinaa na yɛsu gu yɛ yam nso ne yɛnim sɛ ɛyɛ ɛteteɛ papa a na kyɛ sɛ na yɛde ɛma yɛ sɛ ɛna meka sɛ wɔyɛ kuya no mu na ɔde nya saa nam kuya na yɛ no hɔ deɛ ne ɛnyɛ kuya yɛ a nti maame no ɛyɛ na ne kuro nso ɛyɛ adwuma saa ne kuro no firi bɛkwa nkyɛn wɔ ayɛfrɛ hɔ gyamaso yɛyɛ kuya mu adwuma papapapapa na maame na yɛ saa ɛtɔn ɛsɛ yɛyɛ mmerante a wofie hɔ no ne yɛyɛ bɛɛ sɛ ɛbɛsɛ nsia ɛwɔ fie hɔ ɛne a ne yɛwɔ fufuo mmekae sɛ fufuo woyɛ a maame a ɔte aseɛ no yɛamensa fufuo ɛbɛyɛ sɛ nkyɛnse no because nnipa ne dɔɔso sɛ dewa nti no wogyina so na wogyina so bia nnipa mmiɛnsa na mmɔwɔ a wɔduro no sɛ wɔduro no so kakra sɛ wohunu sɛ obi ɛyɛ lazy a ɛtumi twitwa wei ɔkan kakra na waka wei the same wɔduro no amu wonderful to wie a yɛne yɛkora yɛdeɛ no na yɛma no ɛnyɛ ayi papa ɔma no mfe kɛse ɛfi a wobɛdɛ adeɛ wokɔde aduane afe a ɛbɛdɛ no wame especially sɛ yɛwɔ mankan fufuo a yɛma ɛsim saa woma no yimene ɛpɔ sim nti wotwa baako mmienu na kyɛ sɛ wayɛ okay nti na kyɛ sɛ adeɛ a na ɛwɔ hɔ ne fie hɔ ne mmaa so bebree ɛdidi bom I'm telling you nti sɛ woyɛ na ɛnam no sɛ wonya ama ne tiri koraa no a ɛsɛ ɔyɛ na ade ahyɛ nsa bonkum mu ebi koraa na hohoro mu wohoro nsa ho so de ahyɛm na udifo na wanyɛ a ɛsan a wobɛn dɛ ebi a no wame ansa no waba hwɛ ama ntire no yɛdɔɔso enti ɛsɛ enti obi tumi twa adeɛ no ayɛ ne nsa ne sɛ ɔkata so kɔntɔmmoa no amore odi ne bi wɔ kora na no sɛ bi a sɛ ntɔkɔ yɛ aba ho a ebi a na kasɛ no wobɛsi deɛ o kasɛ dɛ sɛ wode tu koko gya so ɛna bi a na obi atwa wahwɛ kora bitumi atwa wo sɛ o ɛsi yɛkyɛ na wo masa ɛsɛ wo no wonu akyɛ ɛne yɛtwitwa so ɛde tu koko dua so wa koko a dua yi a koko ɛyɛ a bi a koko ɛyɛ asɛe na yɛkɔfa firi yɛde ayi gya na yɛde aba na ɛde nkasa ato so na bɛhwɛ ɛho koko yi ayi ɔfa ɛde wohoro ho ayɛ ne asɛm bɛ na okay sabre na mo yɛ sa nnwuma wɔ nyinaa no kochitu na mo nyare na ɔdɔ wo ntem na obi mfa no na what was your secret and then na yɛ mo botai ntia
na mutimi gel together sir crowd here won't ya say me say yesu kan ne ye ka no kan ne ye ka omo kan papa mu ni o papa mu no because yen ya soro no para mema no yensuo no wokọ a bit far aboabum na obi so aye ya chichire maame no na meka se no ye adwuma bebre ebinum wo si kwaje nsu se onim kwaje nsu enchechira ye fe enchechira na mo fe e fe no kwaje nsu because it is ye no no ye ne ana ye ko wura mu ebi kotete ahaban no anwomo no na wa maame na ye ne nseche we se obi anim chiche wakope ayi sibire ohun sibire unim sibire edua ayi bi si ho saa okutwa na eso de wonsuo ho pa na eso se ne be ya wo waya na asi na ke se no aye te se eno de banchire ho nti eno ebi ekoye eno oba mo bi si ma ye huso una mbese una I'm telling you Coach Akente why technical director of the Ghana Football Association Nana why in church wada I'm telling you ubesi no huso wie na de yakura ne se ba bi ho a na edi ya kakra because maame no ne ba no ewom se na ye abusua de abusuafo no emma ene maako mienu bi na na free ba bi wo de ebi a o se kwaje nsu no o de enkate kakra o de gu menua bi ne efe na kowura o de guso o de no de no ni achichi nti o no de na aye no special wo pe de enkate wo eti na abrabo no bi no but ne ye ni nim se ka ne yesugu edu na yesugu yeyem okay but ne ke se abrabo no enhya ase ne papa mu a ne boa eboa me papa papa so na santi we will say eboa wo abrabo ai na obeye a great coach eboa me se me akura no akire ya me ba me nya adwuma kakra bia na me ye na me nko ametie no na wo hu se ese wo ye bibi na afesu wo hu se esi kusku a wadwene no ebeba so se amenyere me ho na ma hu se binu ma kusku a wo mo enya ba bia gina enti se me wo saa tibia mu dia amenyere me ho ne bia school mu no ebeboa me ama mako manim daachi enti no na che se eye animia na fi ubuo se maame no se wonim se bia wo so pe bibi papa bia firi no ho ntino de obeka bia no udimrika na wo ye osetie sa na obi usori a obi konsuo aba me metra me ka se ne ya yenya pipe ya me kakakra kire me meya na womo se womo fansuo bibi na yese oto no obi pipe wa na eba na oji se me papa fie die se oba ya wo hu se hate se na otimu a womo ne na namoyi otimu a ofise abrabo no eye bete wa hwe kura obekwa abonte no akodi obi atem obi kan bi kira no kan bi akire no ba yen ye time no o papa nyo ne bebo nya maame ene bebo abonte suni ene bebo o papa so be ka kire se boni bi ka ho ni nyina na kire eye ntete a na ye de mai ametimi ehu enti ebra na mo kusku a mo pon a mo kofu ikudidi sade nyoma yire mo emi de du esa na mo kofu na mo do na mo yewe na mo hu ni se e ya sotwen ni hu ni sa masa se o memene da so a wo hu ni se wunuanum binom wo namfo school fo ibi wo mo enye se wo mo afu mu kro anase bibia ti sa na wo de wo ye de osi kwanso na wo kwa afu mu kwate kire ne bia wo wi school na nyu bi ne ba ka kire se ebia besim emien kwa afu because wo village unim se ye den ya school no ekono ubenya akwanya de abakuma data no obakuma se a je se wo kwa hinkuru pa o na za kwa so bi su fu achima bo so okon kran sa wo kwa hinkuru kase sa na tie na unya kwa makuma se debi wo ye de no aba kuma se
me so kra de metira nye yi me nua baako mpapa baako the first de na me di na chi a odi ball no odi ball ye na dwuma papa na me di na chi na me papa ka se woni obi metena ewo Kumase na oba Kumase obi sua tailoring na odi nsuo ko si electric so se sa kana kitwa ni bi no a yes ne kakra spring gugu so no no ko fansu akosi so krasini okoya ya apo odi bucket kosi so no ano o ye fe no se sibe na ono no nko wumi ono be Kumase no na je ko babo kwa anto ama sa na jawo so ho kura na ka se woni me woni kosiara woni me kwa akosra me braba obi wunti wo ye dai na wakọ se wo to Kumase akọ utire kura se he ya ena mi nua ba ko bi so no so no pe sinipa opera ho se opera se Odeon na se something like no ba on de no wia no ho na ni afika kra o se yawo nti no ba na obeto graphic ibia ohunu gate ho no ono ba bekamu asem akyerew na je se de ekoso krumo ho no na we yesa na also show kwase we dey Kumase see e ko na e ko hwebi no bi adako no the graphic basa na graphic yene ne yeduru enfie school mu nsem kakra ne ayi nyanko secondary school ene enyagro nti wo say na be ball gati mu nsem sa afi say ye no kure say nya no kure no waka o nyintu wo say ojitu nko nti je say ona na nya kwan anya ba nti we no ba ye no na je say ne agunu kura Kumase de oni Kumase mu nya kwan no si obi de say nya mra secondary school ba ya ni panya ba bi gina ya se wo ko secondary school ya wo be ba no kura no wo ba kageti a wo free ya bi am ye sure say be kan school ho asem kakra wo free wo station ani bi a your station so ni na wo fa ka ho wo ko fa he na wo akọ ye yi se Kumase akotu butu na wo usika credit ama se fa kotua school fees afi wo ya ba bi tuli from Kamu to Kamu so Kamu to Kamu ba na box ili you box yi ya na jo nyu bi wa wo de ai nti sana na you know enti no e shape your life e shape nipa life say enka yintumi onko akora no utimi enya ayi say wo beduru ba bia onko wo be Kumase ti we abrante na wo ba na adwuma ben de wo wani so say that wo nya wo pese wo to be very honest yenyina say o papa no ma menom ne ayi no ne be kan so me pese bia me so me kwa akoye lawyer me kwa akoye sei yeso ye kura se kura no samre ne papa ba ko pe ena no wo kira de ewo ye friend say oku university awia eso ye professor intino itimi ko te baby am so o ma kama ayete say samre no so wo be professor esi akoi enya go abi se janti bus akoi so onama also so what is I was say you to number bi ano so na no it is professor bus nkran ni ataba bi o professor no ko akọ osua dia o ya bodam say you know that actually you meet to go university bi say aba be yi edi ejeze school sem de na ne di ye emrantie no question na say no o pejaba no be na person ba ntino saa de ni bia ene me pese me ye teacher sifa me pese me ye doctor me pese me ye sei ntie de teacher sifa no a se de wo se sua de na de ni nsanu bi ene se bi sua de yu na so me na ma na ye me so me ya maybe service amaro na fe ngofo hu se professor bi na e kono ha nti na eno ne ye enibre nti eno ne ade a ma eno so hye yi nkran e ma yeso yetimi ye ya common trans
emu no yɛtumi de nya baabi a yɛtumi de fm esomu ɔyɛ sɛ akofi mamenhwɛ ɛna no kokuma no sika ɔde brɛ mi mamenhwɛ sɛ kakra da hɔ a yɛtumi ama wakɔtotɔ wɔ nneɛma nketenkete bi na ɛwɔde akɔ school na ɔkɔ bie sumi ase meka so ne bia na ɔno ane koko sika bi a wɔtɔn a wɔde ahyɛ ɔno ane sika o ba wɔn pɛ sɛ wobɛhunu sɛ saa it was one day bi a me papa ɔtu kwan kɔ baabi na m'ani afiri kakra na mafiri ɛse na sɛ biribiara ba a wobie mpɛi a ka ho ɛburu adam ha wobie mpɛi a wobɛhu sɛ biribi a ɔha biara no na wafa asɛm papa ka kyerɛ me no ɛna ma menya awerɛhyɛ mu sɛ sɛ me papa ɛpɛ m'asɛm nti bia nyɛ sɛ bia saa ne nyinaa deɛ ɔde yɛɛ me no sɛ ɔde me atenatena nkurɔfoɔ nkyɛn na ɔnim sɛ nyansa aba me nti ɔnim sɛ hard working ayi ɔnim sɛ ɔkyerɛ me a na sɛ ɔsan ba a menkɔ na menkɔ wia so because ɛnso so ne nyinaa mu no ɛnam sɛ na mekɔ school no a na mewɔ atetii mu no kakra no nana sɛ meka sɛ manwie sika na meboa ɔmaa mekɔtena a me maame baako nkyɛn ɛhɔ no ɛm sɛ menim kwan yɛ faa so a ɛmaa me firi abirekya ma hɔ a mekɔ ne yere no mekɔtena ne yere no nkyɛn nti no na wokɔ school a sika wode bɛkɔ no ho ɔden me side o anɔpa no saa nti no wanhwɛ a wokɔ no sika wode bɛtɔ aduane adie na anɔpa no a wakɔ school no ɛden nti nkurɔfoɔ sɛ yɛn village no ɔmo kye kɔkɔɔ no ɔmo wɔ pan kɛseɛ yɛ ɔmo yi kɔkɔɔ no ne sɛ ko mankan a ɛde agu so mankan a ne ɛde agu so nti ɔmo de gu so obi a ɔpɛ biribi awie ɔsɛ mamete mako no bi gu ha nti ɔdi firi adeɛ no so nti ɔyɛ abo sɛ yɛ na ɔprɛ baako no abɛka no ayi no na balance nti sɛ maame no nyɛ careful a masa nipa hunu ayi o na wonya bi nti no wobɛyɛ dɛn na bi a wokɔ a wo so wobɛnya aduane adi nti gye sɛ wosere ɛnyɛ obi a sɛ wode wopa seresere dodo ne nyinaa bi baa yɛakwa mu masa I'm telling you bi baa yɛakwa mu nti sɛ no persistence no no ɛno na mekyerɛ sɛ yɛde ahyɛw ama otimi aba so nti ebi wɔ hɔ no a na wahwɛ maame abɔ so mu kakra na kapre dama bi na so I'm telling you enya wo pɛ but condition no masa ne kane na meka kyɛw sɛ ne yɛkɔ popɔ so kɔfa buro ɛba awia no ansa ne yɛkɔ second school no ɛno no woba wobɛtɔ me matale sɛ biscuit atale no wodo sɛ wura mu sɛ ana bisia adentra because na ebi abɛba na aduane no bibia ni hɔ nti yɛsɛ wo kye aburo no bi nti yɛwɔ aburo a yɛfka sɛ aburo de aburo nkyiwe aburo ho ayɛ ibi saa no nti wo kye no wode nso wayɛ nso na wode gu ho a wo nsɛ de si yɛ ne ho ayɛ kɔkɔɔ na wahwie wo ya yɛ late nti wahwie gu wa yi teacher kyerɛ de abati pu who is that yeah then masa 93.3 FM coach AKENTENG still our guest I name Ray and then bon komo e Abrempong Anamom Tuo so back Ghana buy football baby I be do dia 7 periods amanima onyi ni paketwa e wa ha to be the technical head of the Ghana Football Association na national teams na e hye na se de nyame hu ni bobo ayi ni ye ono so sebe we hu ni hu ni ma se onye na ni bobra no edu bebe nti na ya gbo pi na so near Bonko Mokaka. Now, come on, so inside my dinner, me tea, be to go to you. Say, and yet I corporate and fitting or beauty baby. What do you branch here? We are Babawa, no tea. Shannon so say,
de wona mu bia no e kan tete no bi de wona mu bia no e hyew den de wona mu bia no e prepare for the future enti na ozo wa hyew ho so kakra unya ne bete se ko twa kente bebe nya medi na bi o ka twa se ebura ya kire tete ne boto a eze wo so no de wo ko bi se da nya bi ehu sa so ye ho a fo batra na wako ne kutitu football wo so abobi pen and then a man jump into football. Yeah, say school football, yeah. To school time about school team. Yeah, the abakura sim so. Teacher, wo akababi. Ona no ye your friend ye boa. Ona na ye Ashanti region PE master. Oye ona na hwe emphasize say aye kuturu e wo yi. Okay. Ye obi am say RFA. But ono num se na o kira de wo ye ho na no yese o bae no se de no ono yese oni kotokofo ebobo kakra ansa nti o bae na kese football ya de ana o pepa mi hwa me ne de ye kan nyina mu ni timi wi aye ho soso ebo ball ye fichiri dan bi ni bon sa nti ye de ade boot me na ha nyina asem bi nyina eduru ba bi na aha ate we no onanso ano no we so ate entini akichi entini akichi sa obede na obobo bi anso ne ye na ewia ye ho we plan na ewia on sade bo na passion friend passion na ehu mbi so mbe me school team anya agro se no mu na ebebo aye yo nti masa ye boy u bo bi wana ne girlfriend kura ne me sister bi o ezo na se obo me ntino se na me si obo me keke se no obo me aboa me ti bro obo no ano ka ho enne se wote ase a me beto no kakra no oba oye omo eye develop ye structures yi oye RFA chairman e wa Ashanti region it need to be a baba meeting e wa yibia no nam so no minim de eseme ye oh yes obo ame pa nti anu amu oh yes team be bebo your friends Olympics 93.3 FM Olympics was my first year my boy because if me time no 72 omo epe eyi na ma makonta no so no ye oye high jumper jehu amwa ohuri high jump sports council chairman ono aso ne sabe ye eyi wa Universal Sports College o be director into ono time no kra no na ke say me di free Nigeria university me di buy Kwame Sara eno mo fa me Sara Mensa hanti ho no ene che say nipa dinya baby kakra e di bo Olympics wi no alesasidu no woko Tema Food Complex ena ofa me e di me ko Tema Food Complex ho that time na awuli kwenu mu ene awuli kwenu obi a no mo no ebo Olympics no mo ye mpanifo no mo sai ewo ntino omo sa bo eno kan ntino mo no that time na eye efese we ka say we eye adwuma wo me ha ntino saa no mo ye na awuli kwenu wo Tema Food Complex ba ye Tema Food Complex no na alesasi edu fi say we no ye mpanifo tetechandu so no has but omo nyina no eya omo boma factory teams no eya omo dem mpanifo na eya omo de se omo timinya bibisa nti enumu amu na papa ne ka se ne omo eti Tema Food Complex ama omo abebo league ntino that time no omo efi se awuli kwe ne tetechandu no no ye mpanifo ntino omo omo no na your friendly matches are no mabo ni mum no obetimi na misu anti no obetimi aye me captain oyi me free Olympics no de my captain me no kan ke se me free secondary school aba ya me ye adwuma e wo GPO Ghana Post Office akesi mo na me wo accounts office papa no no pe masem pa
ɛna sɛ na ɔno so yɛ ɔno na maa me kɔbɔ Olympics no sɛ no yɛ Olympics ni ɛna ohun sɛ me nim bɔɔl no bɔ kakra no mekɔyɛ saa GP wɔ yi no kana sɛ ne yɛsi Sunday Telegram no ɛhɔ nam de ɛwɔ Kolebu ɔno yɛ police ni nti hɔ nam kɔtena police barracks Kolebu police barracks ɛhɔ ɛna na meteɛ me bɔɔl kakra wɔ Kolego no hɔ ɛna mede kunya Olympics but na mekɔ Hasifo training because of Lantern France no pɛ masɛm paa goalkeeper kɛseɛ no sɛ ɔyɛ ya ɔnso kyima Ghana kakra mebɔ wo sɛ so into Olympics ɛna mebɔ Olympics no ɛna papa no ɛfa me ɛma me de kɔbɔ because yɛ captain for Tama Food Complex but wonim sɛ yɛsi frɛ yɛ frɛ Stamfast ɛno ne yɛde that was how Stamfast any Dumas and the qualifier I was the captain of the Kofa by any some na me ba be ko me se me ba be ko holidays wo eyi ho no your friend say Nigeria idi ho no ene wo mu ana soja fo so ka chem say ya wache me ne bo busua kakra bi Major General ya wache ena aja ono so e ka chem say o pese me ba na me boma SS 74 send the soldier 14 that was how I came in no so the branch BT and then me wa in kind from so now we show training no any akwenya by say winning ball punti e bi e kwama wo koye soldier training now we ko bo soldier team so a branch bi to be change no fanti team mu a afuto be na doma no one mienani one persist one hwe de wo nanimu daachi one hwe say sisi ade say metibia ni ntino say de menye say ese wutimi fam na wo yero ho na yaw no say I mean say one fire mu a obede na onya life no say e ka say success no journey enye destination success is a journey unamwa na ho kwa na ye destination it is not a destination say destination dia say na waka ukọ ni biom ene ke ne me ye ya me nya say me bo Olympics na me me ntena ya to so na nemu a uti AKENTENG dia be duru ba bia woduru how many teams na work with organ oh my coach teams ni bebre my coach me shase ebusuan dwarfs coach abonto that eno ne national team okay but a free national team and I'm the coach dwarfs okay tiama club level into club level no my coach dwarfs okay my coach Oko United emra ye me edom asase abam dom ko ba bi pa I made it very great okay you coach adi free one more I think the next year or year ma football pejapa no uti AKENTENG that was my time with Mr. Abrempong seconds Makuchi your friend saying Kim Faisa Alaji Gusa me so any the only me na me de omo call money zone me I'm coaching money zone me I'm coaching omo yes wow team my coaching that was year when was this 97 I think so me free one me de call na the entire man me free okwa na ye near Africa I'm the free call na ese me call handle under 20 national team okay until next say unse very difficult with Kotokoni and my coaching has a book me so ye omo exactly so my coaching Accra has a book so there's a dwarfs Oko United King Faisal me coach we atem Valentine atem time that's right me na me coach wo mo me wie yes me wie no do coach atem yes me na coach was atem your player Atem was my player na me wo another person kura na ono
South Africa Mamelodi Sundowns omo captain no no some e ko fa na kan ho e fe no Lafo Tony Lafo okay he was papa oh tie short no mu nyina no mutimi fie o Boase because omo mama a very good accommodation. You know, at that time Boase Goldfields was very great. Me serve my contract we ya no esa mama e fa under 17 academy no. Okay. And that was Wakasu numune opare numune boy ya obo hasi si ufri Olympics ba hasi. Fence. Omo opare num. These were the players me do omo. Shaibunum do omo famu alajinum ntimi wie eyiri wie no omo ye me head of the youth no ene ma manage enkola ho bebre ya ntimi so na me hwe enkola no ntima